Asida. Amen. Yada mira odifo adwuma Benjamin Nyankopon ase. Se ene day enwumrei nso na adom ne nepe. Na ye na anka ye nse na ye mfata. Ona mira osomafo odifo adwuma Benjamin so. Na ode sa akwanya kesie ama yen. Na ene day nso wa ye nhira, me nso ma ye nhira. Meda Awurade Nyankopon ase. Na mefa sa akwanya we so na machia mira odifo adwuma Benjamin. Ura nyankwada osomafo odifo adwuma Benjamin die ya soma no ye Nyankopon honhom NOKWARE honhom ewo ne so wasoma no adifo bebre abananso Urade odamufu a onye bone onse oyemu ahyew onye bone Ura odifo adwuma die okura nyame NOKWARE honhom na okura Nyankopon asem no chese ebi ni asase so babia ope asem netie gise Righteous TV, the gateway to heaven. The first akwanya we na machia mira wa Onyankopon asomdwe enka oda akwanya we so efa so na machia me mama one Nyankopon difo ne ho kani mama Awurade Nyankopon asomdwe enka wo wa ho brase a wo dedi ye maame echi edawasi ebre no aso se dwumadie sonko a mira odifo adwuma Benjamin wa maye akwanya etisei sa akwanya we nanka ense emfata ye nanso ona mira so e de adom ye yenya yensaka ye des ewo ha na ne den so ye bebo apin omo na ya hye ye nkomo twetwe no ase eda amen me pacho me ma akwaba eba Righteous TV me pacho me josu oni eda mpacho na ho te sen me pacho Awurade adom minim se Awurade adom so ho ye die me pacho ho ye pa eda me pacho ani die mu Nyankopon di fo kronkron odi fo onye bone me pacho ani die mu onen ehia yi o kan ho asem sen me pacho me dasi ana say die na uhu efa no ho me pacho me dasi enwumre su de asidama Israel Nyankopon ti asefo no se ne so aye ne pani na gina na akwanya te se abade amayen na me fa sa akwanya yisu no machia mi rodifo adwuma Benjamin de osoro Nyankopon wasoma no awiye mayimu se ne be ya asase ye nkwaje be wie peyo Israel ni Nyankopon se na so ndwie nka ne da amen na mafa akwanya yisu na mde achia ye maame one akoma pa ne adwempa ode ye rodifo adwuma odidi nachi Eurodifo adwuma Benjamin Nyankopon asomdwe nkoso nka no soso amen sadade na oboye wura achidom ada me pacho anidie no buo kwa asome da ase wa akwanya kese a wode amame na ubisa me se emra me nya akwanya me ni Onyankopon difo me kire mi rodifo adwuma Benjamin di ehia na ada no kwasem yi emra me nya akwanya me ben Onyankopon difo ana me Onyankopon difo ebebo mpu no minwu se Onyankopon difo no odanso amen every say eda Onyankopon difo di ntema me kasa ne se emna akonya ba ye Onyankopon difo di ehia se uni Onyankopon difo di ehia se mpo eye aduane mpo ho asem no woka e ba be wie won kwaje amen no omo hu se asase ya yeteso no edabire ba upompo obetu wafria enti die yi nyina ko ba nyina aye Onyankopon atemu enti eboaye me nya ni da onyansa ni murumu se abrabɔ ne asetena ye bɔ no ye de owuo eka ho amen ye nya akonya ne ye rodifo adwuma Benjamin medie hye ne animu se nipa wote asase so abrabɔ a wo bɔ no etwa se wo de owuo hyim era pacho ani die mu na asem we ya wo kan die ese me ye mu ahyem because asofo na ne ye no omuhia no omo kire ya de omo kire se owuo de ye mfa nka abrabɔ no wo bo obra no wo ni film because owo ne de omunim se ehu wontimi emfa nka abrabɔ no ho enti edam pacho ani die mu si a usika se nyamedifo kiro se wo bo bra na fa owo ka ho omu ne sen edam pacho me dasi ani die no buo kwa so hu se
yɛrɛ odiifo agyema Benjamin ɔsoma no de ne ma asase nkwagyeɛ enti sɛnea ɛbɛyɛ asase yɛ nkwagyeɛ bɛwie pɛ yɛ nti ɛna ɔnam ne tiifoɔ so ɛma yɛhunu sɛ asetena deɛ wobɛnya wɔ asase yi so biaa wobɛgya hɔ akɔ deɛ wobɛnya no wɔ asase yi so biaa wobɛgya hɔ akɔ enti sɛ wonya akwanya ɛberɛ kakra a wowɔ nkwa no ɛtwa sɛ waadeɛ biara a wototo sɛ ɔnka afe sɛsɛ na nka awurade ayɛ madom na nka matɔ prɔt na nka masi fie na matɔ kaa ɛtwa sɛ wode ɔwuo bɛhyɛ mu ɛfiri sɛ deɛ wowɔ susu no bia nyɛ saa na Israel Nyankopɔn asusu de ama wo enti anytime biara ɔwuo bɛba no ɛba ma wa wotumi ka hallelujah amen ɛda mpatwɔ so wate aseɛ wei na ma yɛwɔ odiifo agyeman yɛ no wodwene ne ho a ɛboro adwene ne nte aseɛ so ɛno na kyerɛ sɛ wasoma no mpa ɛsiane sɛ na no yɛwura Yesu Kristo baeɛ no yɛwura Yesu Kristo ɔne nnipa no hyia a adidie mpo koraa na ɛkɔkɔwie wɔn nkwagyeɛ sɛ anamotuo nanteɛ koraa na ɔmo nante a ɛkɔkɔwie wɔ nipa ho nkwagyeɛ ho na kyerɛ sɛ wɔso na ɔsoma wɔn no ɔsoma wɔn beesi wɔn nkwagyeɛ ho ɛnyɛ biribiara ka yɛ nkwagyeɛ ho ɛsiane sɛ ɛda asase a ɛte so sɛ wofiri anom a na woanya nkwa a ɛmfa so obi adi wusu ɛno nti na yɛwura odiifo agyema panya baayɛ ne ne Nyankopɔn bɛdi ahyia no daa ne Nyankopɔn nam no so ɛtom boa yɛ sɛneɛ ɛbɛyɛ a yɛni bɛbɛyɛ ho ne adeɛ obi a yɛyɛ no yɛbɛbɔ tenene abrabɔ sɛneɛ ɛbɛyɛ ɛfiri ampɔfiri mu a yɛtumi aka sɛ aba agya ɛda ɔsan ka asɛm yim na ɛtiefoɔ ɔhu sɛ ɛda ka sɛ tenene abrabɔ asɔfoɔ yi ɛka sɛ tenene ni hɔ na ɛda mpatwo anidie mu ɛbɛyɛ dɛ abɔ tenene abrabɔ ɛda mpatwo bɛda ase wɔn sɛ agyanom a ɔsoma wɔn no ɔsoma wɔn nam na medi kaaka na meka sɛ ɔsoma wɔn de ma nipa nkwagye enti ansa na nipa so betumi anya nkwa no sɛ wɔanyina Nyankopɔn agyina mu wɔ tenene kwan so a wonya nkwa ɛnyɛ yi wɛnum nyinaa ne anim mmerɛ a wɔnam ɔdom ne ahumɔborɔ so na ɔsoma yɛwura odiifo agyema ba asase yi nkyɛn no ɛna mu yɛhunu yɛnum nyinaa sɛ nipa berɛ a yɛbrɛ nyinaa kukuruhwɛ aseɛ nyinaa awieyɛ ɛyɛ tenene nti sɛ woanya tenene deɛ a ɛda na kyerɛ sɛ woabrɛ ato agu amen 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 ɛda waka asɛm kɛseɛ paa na wɔn a yɛhwɛ me nso ahu sɛ Nyankopɔn difoɔ sɛ wopɛ tenene wɔ asase yi so a ti sɛ woba ne n'ase sɛ woama ne n'ase a asɔre a wokɔ nyina ɛyɛ kwa yes ɛyɛ kwa enti tu anamo na wo ne Nyankopɔn difoɔ yihyia ɛwɔ ɛdwe so ɛkyɛn kurom righteous city oduru ha wani bɛgye kɛkɛ wani bɛgye kɛkɛ wobɛhu si a Nyankopɔn difoɔ teɛ ne su na ho braseɛ ɛnyɛ obi na ɛbɛka kyerɛw sɛ wɔtene ɔnyɛ bɔne sɛ ɔyɛ mu ahyew nipa ɔnyɛ bɔne na wonim biribi sɛ ɔbɔne no wontumi ngyae ɔn sɛ bɔne bi wɔ hɔ a woyɛ wopɛ sɛ wogyae nanso wontumi ngyae wonim wodeɛ bra righteous TV righteous city ɛne me rodifo agyema Benjamin Nyankopɔn ɛmɛhyia na ɔne ne di ahyia a wobɛhu sɛ yu Nyankopɔn difoɔ yasoma no na sɛ wopɛ sɛ ɔba a gye number no 0594 844 111 0594 844 111 anaasɛ wobɛtumi afa number wei so 0539 224 999 beda wase yɛ panyin baako nso wɔ ha yɛbɛbɔ apin no na ɔno nso yɛgye n'adwenkyɛ ɛda Faiza patcho mema akɔ aba ɛba righteous TV so ɛda mejo so ɛwɔ enyumiri so akonya a ɔde ama mi so no mɛda wase na mɛda Israel Nyankopɔn ase sɛ wɔde mmɛde so akyɛ ne abɛpie mu wɔ TV so nkono wa so a yɛwɔ odiifo agyema Benjamin Nyankopɔn nam no so a wɔabie na mɛfa akonya wei so akyɛ a mira odiifo agyema Benjamin wɔne ne ho kan ni sɛ baabi ɔmo obi a Nyankopɔn asomdwie ɛnka no na ne bambo mu nyɛ den ma ɔmo patcho ɛda so nsɛ na wo busa me nua ɛda asɛm bi fa yɛwɔ odiifo agyema Benjamin America kra ni ne hyia yɛ sɛdeɛ ne su ne de ban tie ɛda na asɛm a
yɛne odiifo Agyeman Benjamin hyia no asɛm a ɛyɛ ana so sɛ de bia odiifo Agyeman Benjamin ho nsɛm dɔɔso ne ho nsɛm dɔɔso nsɛm no ka bebree nso yɛ deɛ ɛsɛ yɛka bi so what you say ɛno nti na ɛma asɔfo no ani bre no naana patro ɛndeɛ ani bre no deɛ sanity ɛsɛ ani bre no asɔfo no ani bre no papa so sɛ yɛwɔ odiifo Agyeman Benjamin no ɔyɛ kwankyerɛfoɔ pa wo ɛda yɛwɔ odiifo Agyeman Benjamin yɛ kwankyerɛfoɔ pa deɛ nti Amerika saa ne sɛ so sɛ yɛakɔ nsɔre ɛne yɛne nipa no bi ahyia ɛna so call them asɔfoɔ ne adiifoɔ no yɛatena bi n'ase ama ɔma kyerɛkyerɛ nyame asɛm a meate pɛn ɛda wone odiifo Agyeman Benjamin bɛhyia a yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔ a wate pɛn o ɛnɛ wote no wo sɛ na saa asɛm no a na wote na ɛnyɛ asɛm ani ɛyɛ sɛ wote ɛso na wote hyia dɛm a yɛde kyerɛkyerɛ wo patro wote dɛm ɛka no ase yɛwɔ asɛm bi wɔ a so sɛ te sɛ wokɔ hyia daa bi mu a sɔfo korɔ wɔ no ɔtumi ka gɛɛle ho asɛm ɛso na wote hɔ saa mmerɛ no saa tam na wote sum no so nso wonim woso mo nyinaa moto a mosim wosum nyame ayɛ nɔɔma ɛnso nyame yɛ adom a akonya baeɛ ne yɛwɔ odiifo Agyeman Benjamin bɛhyia no ne yɛhu sɛ saa asɛm wɔ yɛnka no wɔ hɔ hyia da anim woba wɔ asɛm wɔ woka yɛ mususɛm na yɛ wo sɛ enti na nnu aso na meto a yɛka na mebɔ me nsa bi nti yɛwɔ odiifo Agyeman Benjamin ɔyɛ kwankyerɛfoɔ pa amen wɔyɛ kwankyerɛfoɔ pa kyerɛ sɛ Israel Nyankopɔn mmara no wɔde ama no ɛfiri ahunu mu a wɔde kyerɛkyerɛ yɛ ahodwiri ɛda mpakyɛ mɛda wase paa wɔ asɛm a wɔkan akae mu asɛm bi Nyankopɔn diifoɔ ka sɛ twerɛsɛm no yɛka Bible no sɛ ɛyɛ awo ntotoaso anka ɛyɛ ne nuane Bible no yes saa da no meyɛ mu hyɛm nam sɛ Nyankopɔn diifoɔ nti na yɛasoma wo sɔfo bia ni asase so obetumi aka dabi untimi nka sɔfo bia ni hɔ untimi nka Bible no kwa sɔfo ni suro untimi nka omu suro Bible no na ɛda onim sɛ asɛm na wɔtwerɛ ni untimi mfa ni nyina ɛda mepacho sɔfo ayi Bible yi obi so akan si yie bia ɔkan si ɛnso me sɛ ukɔ ni hyia dan mu a asɔre dan no omutimi ka gɛɛle ho asɛm Kristo asɔre dan no ɛda mpacho we so san akɔfa asɛm foforɔ aba ɛda me nua wate asɔre ɛwɔ sefi asɛm na mekan ɔwɔ asɔre kɛse a wɔda no ɔse ɔno se Nyankopɔn asoma no yɛfrɛ no end time unim me sɛ makopie no so wɔ ne dan mu ɔno ɔbaada ɔsɔfo mu a ɔno ɔbaada aden ɛda ɔno ɔbaada no kora ɔno ɔba nhyia mu ne deɛ na mpacho ɛyɛ ne yere dabi ɛno ne asɛm no sɛ ne yere deɛ a sɛ akonya wɔ hɔ ma no ɛnyɛ ne yere asɔfo deɛ akonya bɛɛ na ɔde kɔfa ɔbaa foforɔ ɛnyɛ wɔ yere ɔwɔ ɛda yɛwɔ odiifo Agyeman Benjamin deɛ Nyankopɔn nam no so ɛkyerɛkyerɛ ahodwiri nsɛm o ɛda na kyerɛ sɛ nokwasɛm sɛ mmara no ɛfiri ahunu mu na ɔmɔde baeɛ na amoaeɛ ɛsɛ honhom de ba a owura no so a ɔnam so obie sɛdeɛ ɔtwerɛ no si kyerɛɛ no wotumi sɛ yɛwɔ nsɛm bi wɔ a yɛate no wɔ asɔre dan mu pɛn a na ɛni kwan sɛ yɛte na yɛ musuo ɛda mepakyɛ wɔ ani die mu ma memmerɛm kakra ɔasɛm yɛ a wɔkan wonim sɛ yɛne yɛwura odiifo Agyeman Benjamin Nyankopɔn bɛdi ahyia no asɛm yɛ a wɔka sɛ nka asɔre dɛm na sɔfo mpo bɛtumi aka ɛyɛ mususɛm no wama yɛhunu sɛ yɛyɛ kɔkɔɔ mu kura ne ni kwan sɛ yɛbi yɛ mpo si kasa dabi ɛyɛ kyiwadeɛ a wosuro kora sɛ ɔbɛka saa asɛm no baa so sɔfo gyina platform so a ɔbɛka ne simple ɛda ɛwɔn na nipa na ɛwɔ nyinaa so Nyankopɔn ɔho asase yi mɔbɔ bebree ɔho asase yi mɔbɔ bebree mesi ɛda wote hɔ a you falling wobɛfɔle wɔ mu asɛm no wobɛfoa so wura bɛfi kora sɛ efie kora sɛ ɛka sɛ obi wɔ gɛɛla a na onya pɛyimu a n'ani fi bi a otumi kyerɛkyerɛ dabi saa deɛ no mɛnyɛ efie mu mpo na asɔre dɛm ɛkɔ so nipa nyinaa gye twi bose odiifo yɛ adeɛ o obi sɛ ogɛɛl ni nyame yɛ kyerɛ sɛ ogɛɛl ni Israel Nyankopɔn ne yi kyerɛ o ɛda wɛnim na ma yɛwɔ odiifo Agyeman danso wadanso ɛda mpakyɛ yo mɛda wase ɛwɔ
asɛm kakra waka afa mewura odifoɔ agyema Benjamin ho Nyankopɔn odifoɔ de sɛ yɛka sɛ yɛka ne ho asɛm a ɛnyɛ nɛ na yɛbɛwi wohwɛ na ho braseɛ wohwɛ ne su kyɛ sɛ nsɛm a ɛfiri ne mu ba ɛsɛ wote hɔ a nsɛm no ba sɛ na nsɛm yi deɛ papa yi wonya firi he kɔ nsɛm no ɛyɛ ahodwiri nsɛm no ɛwanwa asase so deɛ sɛ wopɛ teneneni a bra righteous city wobɛba bɛhu Nyankopɔn difoɔ kronkron mekyerɛ magya Mose no mo sɛso magya Elia no mo sɛso kyɛ sɛ magya Samuel no mo sɛso ɔhu sɛ na yɛka ɔmo ho asɛm ɛwɔ twerɛsɛm no wohu bi da na wo koraa deɛ Nyankopɔn ayɛ wadom ama hwɛ no mu sɛm a na yɛka ne yɛnim sɛ ɔmo deɛ ɛsɛ ɔmo yɛ sonko bi ɛnɛ Nyankopɔn ayɛ wadom wo nso obrɛ mu Nyankopɔn asoma ne nokorɛ kronkron diifoɔ a ɔwɔ righteous city mekyerɛ ɛdwo so ɛkyɛn kurom righteous city wobɛba ne na di ahyia na yɛne Nyankopɔn diifoɔ di ahyia Sunday biara ɛna Wednesday nso yɛ mpaebɔda na sɛ wopɛ sɛ woba wobɛfrɛ number yi na yɛakyerɛ wo kwan 0594 844 111 fa pen na hwere na remfi 0549 844 111 wobɛsan fa number wei bio 0539 224 999 beda wase ɛnɛ ɛha yɛ righteous TV nwanwansoɔ TV a ebi ni asase so afei na Nyankopɔn difo ɔnam no nsa so ɛde aba TV a ɛma nipa egya na kwan bɔne nyinaa egya ɔsɛ ɔyɛ mu ahyew beda wase ɛda Faiza mepacho ɛne diem Nyankopɔn difo wohwɛ no su ɛne na ho braseɛ kyɛ sɛ papa no medwe ne ho koraa maintenance ɔma ne ho so ɔnya kɛse sɛ wohwɛ tumi a kura no nanso kyɛ sɛ ɔwɔ fam na kɔhwɛ difoɔ nketewa yɛ ɔmo wayɛ sɛ kokoro no ɔba no ɔbaaba na ham nanso Nyankopɔn difoɔ deɛ ɛda mehu deɛ menka mfa no ɛda ɛnwanwa wohu ne sɛnyɛ da ɛnwanwa ɛna woka ne nyinaa no ɛfisɛ ɛda sɛ yɛpɔn ɔsom na ebi a wokɔhu yɛwura so ɔnam baabi a mengye nni sɛ wobɛka sɛ ɔyɛ odiifoɔ ɛfisɛ sɛdeɛ na ho brasɛ ne dwo sitie no ɛnwanwa na ɛna ɛyɛ a na yɛwura odiifoɔ agyema Benjamin ama yɛhu sɛ saa Nyankopɔn de ahyɛdeɛ bi ama ne sɛ ɔmfa mbrɛ asase no ɛfisɛ wotumi sɛ ɔmfiri nnipa mu ne kasa ɔmfiri nnipa mu ne ɛyɛ biribi ɛyɛ Israel Nyankopɔn ho suro ne ne huhu ɛne ne hyɛn bi na ɛda no so nti ɔma hu sɛ da ne da nyinaa ɔma hu sɛ wonam hɔ yi a woyɛ nipa yi mpofiri mu wonnan ka bi nhyɛm wobɛtumi wowu akɔ nso na nsan yɛwɔ asodie bi wɔ hɔ a wowu akyi sɛ woambɛyɛ deɛ sa a ɛda hɔ twɛn ho pacho what you say that Adam pacho Matias pa na Adam pacho beda wase Ebeneza me pacho eni die mu Nyankopɔn difo sɛ na meka yɛ no hwɛ na ho braseɛ hwɛ nipa kɛse a wɔte sei nanso na ho braseɛ kyɛs ɛnwanwa wo ne sɛn Adam bedase Adam bajo nso atwerɛ sɛ akoa wo yi ɔnsene owura ɛna no yɛwura Yesu Kristo baayɛ no ɛsan sɛ no ofiri soro ana ya soma ni nti sɛdeɛ no ositiɛ no ɔno no de na namusi ni ba awiye mayimu a saa pɛpɛpɛ na ɔbɛteɛ amen we ne di adanse sɛ yɛwuro difo adwuma ɔsoro asoma no correct ɛfiri sɛ yɛn nsoma a wa ɛda sɛ ukura Nyankopɔn tumi ne ne honhom nyinaa akyi na ɔbɛyɛ sɛ abɔfra ɛbɛdɛ na asi da bi da nanso so ɛsan sɛ yɛasoma ni nti
enemy ye hu de ye hu nyina no amen enti we ya na enwanwa na so enyanwa bebre efise agya no osmo no sapepepe no mote se de ne yewura Yesu Kristo tie enti na ya na eto na ye kokase de wanhunu yewura odifo Mose wanhunu ye gya le anom no wanhunu yewura odifo Adama Benjamin no onka na komanto ne yem amen na agya no se so pepepe no yewura odifo Adama Benjamin amen wɔne na awie yɛ mayi mu sɛ Ghanafoɔ yɛ po ani die mu sɛ yɛ mpo yɛwura odifo Adama Benjamin ɔde na yɛ na nam sini ɛwɔ asase yi so yes na ɛbɛyɛ ntene sɛ nipa bi betumi akɔti yɛwura odifo Adama Benjamin nsɛm a ɔde asoma no na obetumi awura ahenni no amen ɛnafo ɛda meda wase na asɛm wei a wɔka ɛbɛto nipa sintudua nanso saa na ɛteɛ wonim yɛwura Yesu Kristo ɛmra a ɔbaeɛ no na asɔfoɔ bebree wɔ hɔ adifoɔ bebree wɔ hɔ yɛwɔ asɔfoɔ mpanyinfoɔ koraa wɔ hɔ nanso ɛnnɛ me ne wo mmienu yɛnim sɛ ɛyɛ ɔno nkutoo na yɛnam no so ɛkyerɛ kwan no nti yɛbree so nso no asɔfoɔ deɛ ɔmo wɔ hɔ nanso ɔmo nim nkwagyeɛ kwan no na sɛ ɔpɛ nkwagyeɛ kwan no a gye sɛ wo ne Nyankopɔn difoɔ kronkron mekyerɛ mewura odifoɔ agyeman Benjamin gye sɛ wo ne di ahyia ansa na ahenni kwan no abia ma yɛda Awurade Nyankopɔn no ase ada Faiza Nyankopɔn difoɔ ɛhyɛ nkɔm bi na nkɔm hyɛ no aba mu na ehu papa na na mebisa me ho sɛ na papa yi kuraa no nsɛm wonye firi he na yɛbɛbɔ apin na yɛakɔhwɛ nsɛm no aba nkɔm hyɛ a pray ne tetɔ ɔbo ase no yɛbɛkɔ akɔhwɛ aba Israel Nyankopɔn am no so wɔse hwɛ na mehwɛ na mehu sɛ park kɛseɛ park ɛso paa na prɛkopɛ na mehu sɛ park no aluprɛtu na aluprɛtu na aluprɛtu ti na aluprɛtu nti aluprɛtu toatoa so na prɛkɔpɔ na ɔse hwɛ na mehwɛ hu sɛ afei alupɛ no bi tuyɛ no ɛni sima kwa na alupɛ no sɛ ɛba fam ɛdimirika de ahoɔdene ba fam prɛkɔpɛ na hu sɛ alupɛ no atɔ fam na enipa team na enipa team na prɛkɔpɔ na hunu sɛ baabi a lupe na te atɔ no baabi ahwɛ ase na nipa tuntum na ne gyinagyina na Israel Nyankopɔn na ho so wɔda wɛri ti wɔ SOMAFO a ɛfiri saa berɛ mu na ɛdi mu anim alupre sɛ ɛbɛte atɔ na nipa wuo asi kwan so ba ɛreman Ghana man ne amanaman sɛ alupre ɛbɛte atɔ na nipa wuo asi kwan so ba ɛna bi si plane crash ɛna de tie sɛn 23 April 2025 ɛna de tie no plane crash ya nipa bɛhwɛ wɔn kra wo ɛna yɛ di anim yi plane crash ya nipa bɛkɔ so ahwɛ wɔn kra wo ɛna yɛ di anim yi sɛdeɛ ɛnisuade hu ade ne tetɔ fam na nipa ɛte ato nipa tuntum na ɛtwa hɔ ahyia ɛbɛsisi wura Yesu ɔma ne mpare
so mɛgya no nyankopɔn no ɔma no mpara mewura yesu kristo wo ɔma no mpara o weyɛ adekyeɛ mu asɛm adekyeɛ mu nsɛm sɛ nipa bɛforo plane na plane bɛma ne mu so akɔ soro na yi bɛsi mu na ɔntumi nyina baabi a na bɛhwe fam oyɛ adwa nyankopɔn ho nso a woda no di ɛmu nsunsuanso ne bebree wahwɛ ebi kɔ deɛ wɔwɔ furu plane but honam nipa bi a ɔfu plane ɛyɛ dɛ tiɛ sɛn 23rd April 2025 ɛyɛ dɛ tiɛ no ho deɛ si wɔn ho fam no no ɛba ha yi mu sɛ mɛgya ne fom sɛ ne bi ɔma no mpare wo ɔma no mpare wo yɛda awurade nyankopɔn ase hwɛ nkɔmhyɛ paa ɔhu nkɔmhyɛ yɛ ne yɛnka nkyerɛw sɛ wɔhu nkɔmhyɛ ɛnyɛ sɛ plane ne tetɔɔyɛ no yɛni agye o na aso sɛ yɛwɔ nyankopɔn diifoɔ bi sei ɛwɔ Ghana man mu a adeɛ nti na nipa ɛha ne ho na ɔmpɛ n'akyiri akwan hwan ne badwen ba hwan ɛne badwen ba hwɛ nkɔmhyɛ ɔka ne te sɛ deɛ asi a mene wo hwei asi na ɔka hwan ne badwen ba ɔman Ghana hwan ne badwen ba amen amen ɛda yɛda awurade nyankopɔn no ase hwɛ nkɔmhyɛ a nyankopɔn diifoɔ kronkron ahyɛ abom deɛ me nwanwa koraa ɛwɔ mu ne sɛ ɔse abibima mu ɛdɛn koraa na nyankopɔn diifoɔ hu sɛ abibima sɛ plane deɛ anka ɛtotɔ a ɛyɛ aborɔfo no ɛhɔ na plane ɛtɛ tutu paa ɛwɔ sɛ anka ɛtotɔ nanso ɔman Ghana mu ɔsɛ ehu odiifoɔ ka sɛ ɔman Ghana mu plane bɛte ato ampa ɛni na hia plane na te ato ɛda na nkɔmhyɛ wei no ɛda nkɔmhyɛ wei deɛ ansa na mɛka ho asɛm no gye sɛ mepagya me mu kakra amen ɛda mepagya me mu ma Israel nyankopɔn so soro hene no amen ɔmɛyɛ hu sɛ wɔn na yi nako a odiifo adwuma bɛgyema yɛ ama yɛ yɛda no ase ɛda nkɔmhyɛ yi deɛ ɛnwɔnwɔn ɛda so nsa dane da nyinaa yɛnya akwanya ba ha ɛyɛ anam wɔ asɛm bia meka sɛ odiifo adwuma Benjamin ne nkɔmhyɛ no asɛ movie a wahwɛ pɛ na woka kyerɛ obi nti esi a no sɛ so nsa meka kyerɛ wo ɛna esi no ɛnwɔnwɔn papa ɛne ana nyankopɔn diifoɔ bi sa ɔsɛ
why ne udifo? Who is your prophet? That's how one small difference my Benjamin can ye nim says I use when Yanko when 31st and Kwano Casa. That's just a Danny Danina at the chair, and I'm sorry the chair in the DNT. Danny Danina at the channel, or you moon some chair Nakwa. Eda, sir, Shadi and City Sibai, or say park so. So, sir, make us a steady you difference my Benjamin and come city, or say park so. Patrol plane, any funny see. A park so. Pakakaka. Should say the sis ko see you and come seno. Ada me dey to ebu aya na Jimmy nsem. A Jimmy nsem. Chese o hwe se de di ye ni sitie. Se de ye wura gina sikasa. Ada ye wo ye hu hye sa ye ni negu so kwa. Ye hu hye. Ampa wasi bibie si kwa so ba. On se plane atia to form. Na mpacho ebi Ghana ebi bemamu a ye plane kwa ye do say. Enti eye easy so bit magina akukuduro so akase o my Ghana plane betimi atiato Edam pacho on say Yamidi phone commission o say plane no ehwe woni pa bewu ampani ampa o de ehwe de plane ye chese yehu ni bibia kra o a ship pasa ese dabra ya said that day gas and na guswa ahye no enwanwa enwanwa bipri Ebeneza ani die mu se wo hu nkomhye we ne efre no Nyankopon difo kronkron konhye yes nkomhye oka etse de wo hwe movie na wo ka kwase ani die mu na nkomhye oka ho asemusen mpacho me dase ibunku totwe Israel Nyankopon te asefo na ase amen se ye brezu so asoma ye rodifo adima Benjamin na masasi amen esanse aye ye rodifo adima Benjamin shira ene agede de na ma na mai amen mpacho ani die mu wo hwe die ye ba ye ya wo bebusa ho se na ye de na Israel Nyankopon difo hunu ye ene enwanwa no enti die man ye wanwa ne se wasoma ni ntira amen amen efi se me pache wo adechie mu nsem nyina Israel Nyankopon enenim amen enti mra obesuma ni difo no ono no ya no ate ho akire no no de di ni difo ho adanse yes ama asasi ehunu se wasoma aba yemu etidie na yesa asasi yejo we na yesa nipa no etu anamon no ni Nyankopon difo me kire mi ro difo adima Benjamin ebi beti ehia ne ni Nyankopon nam so ama asasi nkwa je wie payo every said that edi ye ba ye Nyankopon difo se na Israel Nyankopon mani hunu yakọ nsọre pen ye ni efi ebra yakọ nsọre ye hu se difo bi ana sofo bi ana apostle bi kasa se na Israel Nyankopon mani hunu ye ti bi da dabi ebra ye ni ye rodifo adima Benjamin be di ehye ye hu se ampa Israel Nyankopon da so kasa amana mayi hu amen no be kasa amana mayi hu ho so wo gina kasa ye rodifo adima Benjamin so hwe di ye ba ye ya wo se airplane ba be hwiase atu sima na ba fom ba no so o my God na mu o my God na mu na me ba jona na da face e ka se o my God na ye lupe dudu o yesi ani aka se plane di akọ na ba be hwiase edinka se Nyankopon difo nya no kwafo a ene ko beto akoma emrofo ne side if it's a one pray bebre wo na suwe di sense ni Nyankopon ye no kwafo nti no na omu wo na osmo woni ni mu accident no oso o man ka na mu ampa ye hwe di esi ye na na da na pache na wo kan se enye se esi na ye yedewu da bi na mmom Israel Nyankopon me ye hunu se nipa te de esi tie bia ye tenara one day obi wo afia yes enu ti na wasoma ni di for de na ma asasi amen se be nya kwanya ni Nyankopon di for edi esia eni ni di esia na de osoro de ama no adane de ama ye na di ye we ada se we se nye Nyankopon di for me kire ye ro di for adima Benjamin eno wasoma na me ye hunu bia si ye ni afifi kakra ye hunu bi da ya kon sorry ya che ye hunu bi da dabi uko hunu won dabi uko hunu won we na ya na ma ye ro di for adima Benjamin o dance e na no ye ro di for Moses mu ena Israel Nyankopon obeyi mi meja Moses obeyi mu ewo mu nua mu bi ena obeyi edi se nipa no eyi o Israel Nyankopon yi ne dia wase nipa bi ro beka se Israel Nyankopon se ana di ye beba no nipa na bi na se awurade se
na sɛ amamu a sɛ nipa no ɔsɛ yɛmu ne sɛ ɛyɛ aduane ntira mɛyɛ nsuro no na mmom sɛ ɛba mu deɛ adeɛ bɛade ne ɛtwa se yɛyɔ wei kyerɛ sɛ ɛtwa sɛ ɔman no yɛsuro yɛwuro odiifo agyeman ne yɛhunu sɛ ampa wasoma no yes ɛno na ɛda yɛ na akɔnya ba sɛ yɛnya de to sɛ yɛwuro odiifo Mose wɔ se mu nua no na ɔbɛyi nipa ɔte sɛ me enti yɛwuro odiifo agyeman Benjamin wɔyi ne sɛ yɛgya Mose enti sɛ yɛka sɛ yɛwuro odiifo agyeman Benjamin ne yɛwuro odiifo Mose yɛ paa asɔfoɔ no mu ne ɔmo ti kum sɛ yɛka sɛ yɛwuro odiifo agyeman Benjamin ne yɛwuro odiifo Mose yɛ paa asɔfoɔ ne nte ase yɛwuro odiifo Mose anum asɛm ne o enti asɔfoɔ no gye ne sɛe nsɔre ma gye ne sɛe onua wo a wohwɛ yɛ no wogye ne sɛe wei ne ma yɛwuro odiifo agyeman Benjamin ɔne agya nom honhom ɛyɛ baako sɛ plane baba bɛhwe ase waka nkɔmhyɛ no April mu yɛwɔ deɛ August mu ɔsɛ afei 2025 ɛbɛsi life na ɛda ɔyɛ no deɛ nwanwa no sɛ yɛwuro odiifo agyeman Benjamin sɛ ne Nyankopɔn bɛfa no so ada di yɛ di anaa nkɔmhyɛ di a ɔka sɛ ya na media minim sɛ de owura ne siteɛ enti ɔka sɛ ya minim sɛ nipa po sɛ nipa mpo ade nyina sotumfoɔ na akasa ɛyɛ dɛn na ɛbɛsi wei ne twa sɛ nipa nka Ghana man Ghana mpanimfoɔ etu anam na kɔ ne Nyankopɔn diifo bi die sia ade ntira agya no akronkronfoɔ anokwafoɔ diifo Israel abunabunu ɔsoma ba sɛ yɛ ahemfo no etu anam kɔ diifo no hɔ kɔbisa sɛ na Onyankopɔn diifo ɛyɛ asomdwe mu yɛnyɛ dɛn yɛmfa yɛne ɔman no yɛmfa yɛ anam nsi hene fa te sɛ na kɛɛ sɛ nka Ghana mpanimfoɔ buo ne ani die kwan so kɔmutu anam ne kɔ ne Nyankopɔn diifo bi die sia na ɔbusa sɛ Onyankopɔn diifo kronkron yɛnyɛ dɛn na ɔman yɛ asomdwe abam yɛnyɛ dɛn na ɔman yɛtumi anya nkwa ɛwɔ Onyankopɔn mu ɛda nka yɛni o nanso so ɛyɛ ana ɛyɛ ni berɛ ɛsɛ wosi wo nua ɔkan ɛyɛ saa na ɛteɛ asɔfoɔ adiifoɔ ɛne asɛmpakanfoɔ ɛne ɔmo ɔfrɛ ɔho apostol mo ho adi yi nanso mo yi ma so te sɛ deɛ mo hu yɛ ɛsan sɛ anya mo anti na asɔre ba me ka kyerɛw ma wani mmra ho so ma di yɛ we kura ankasa nkyerɛw na tu anamo onkwaje adifoɔ ne deɛ ɔmo no ɛyɛ sika na ɔmo pepe o ɛyɛ sika nti sɛ wansɔre ama wani ama ho so na wontu anamo a wobɛwu ɔbɔnim wobɛwu ɛwɔ ɔbɔnim nti tu anamo na ɛne Nyankopɔn difoɔ kronkron ɛnhyia mekyerɛ odifoɔ agyeman Benjamin magya Elia no mo sɛso magya Mose no mo sɛso ya na wote ɔmo sɛm wɔ twerɛsɛm no ɛbere nso Nyankopɔn ayɛ yadom ama yɛn nso abibiman mu yɛn anka amanama yɛn sɛ Nyankopɔn asoma ne difoɔ kronkron aba righteous city ɛdwo so ɛkyɛn kuro brabɛhwɛ na betie nsɛm na wobɛgya wakwambɔne ɛgya amen ɛda nkɔmhyɛ yi yɛn nkɔmmra na yɛnkɔtie nkɔmhyɛ no na wode hwɛ ade yɛntie mmra ɛni suade nu ade ne tetɔ fam na nipa ɛtia to nipa tuntum na na atwa hɔ ahyia ebesisi nura Yesu ɔma ne mpare o sɛ mɛgya dum Nyankopɔn ɔma ne mpare nura Yesu Kristo ɔma ne mpare o amen ɛda onim Nyankopɔn difo ɔhyɛ nkɔm ɔkyerɛ sɛ aluplay no ɛbɛte ato nipa tuntum ɛnyɛ nwanwa ɛyɛ no wobisa ho sɛ ɛyɛ dɛn koraa na Nyankopɔn difo hu sɛ ɛyɛ abibrem nipa tuntum ɛna ade ne bɛsi ɛna ɛda wɔn sɛ abibrem nipa tuntum ɔman Ghana no ɛnyɛ easy sɛ plane ɛtetɔ wɔ ha saa o ɛnyɛ easy ye plane kura te de okra ye plane kura te say me the first time patro ebi asi pay so bi de benefit di me kai the first time ebi si e nti say
enye Israel nyankopon na de di chewa so unya akukudu Ghana ha de ebi so unya akukudu aka asemu yi no ede enye izewu say Israel nyankopon da na di chewa untimi nka wo eda so nsedan de nyina wura ka say adiche mu nsem no ni nyankopon no kitwa bi mpo no de na di kire no kitwa bi mpo no eda hwe nipa bi a mpanyfo ete say wudi mu o my Ghana eda nipa na o mawu no enye nipa kitwa na o mawu no omu timu omu na omu nam kwan so ba wo ni ye de nan wo mo se mo nyina nche no o mesene nko enso hwe saa na ade chie eyiwu enso be de won pacho won be de no won wanya bambofo pa edam pacho be da wase enna na nyankopon difo kase hwan ne udifo who is your prophet? Who is your prophet? You need a good prophet. A prophet who speaks God's tongue or God's word. The oka nyankopon na sem ana nyankopon na adwen. Amen. Ada Faiza, any demo nyankopon difo ne nkomhye chese ni patuntum ade no so si Ghana ha se enya abrofo ana enti eda ani diem o ka ho asem sen eda mpacho me dase eda we ma yewro difo adma Benjamin ye no kwafo broso me pacho ti wo se abibrem ni patuntum ena plane no abehwiase na ohun se onyankopon difo e ka atiye no na ne yemkura hyehye no ede mache enti wo se ne nyankopon se ye ne wo ne na ase ye wo hia dem ye wo asori fie no ne nyankopon ma ne mpare ye efise nyankopon difo ka asem bi se wo se efise peni baba betiato ebia na babia baba betiato na wo kura wo ho ana wo hu nipa bi ebia ye ne wo ho ne ye mfuru plane bi o nanso ebia ne ye hu nipa bi enti wo se ne nyankopon se o ma ne mpare ye we ne twase nipa bia nkoto na mo no nyankopon difo bi di esia adentida di ese ba yenim say rodifo adma Benjamin kasa ni nyankopon so enti se de nyankopon difo esire de mai say ni nyankopon ma ne mpare ye e de se play baby ekoi nke betimi ato kumasi fifi so to ho ma e be kame e betimi aka wo so na so ade na baby akokoto ye we chi say so nyankopon difo no sira nyankopon so enti ye na ke esire ni ba nyina ase ebre bia generation by generation ye generation we wona modom so hu ye mobo wasoma ni tifo de na masasi se ne ye be ye nkwaje be wie peyo ada fa example acho kase na o kase mpanifo no omu didi peche baby o moduru ahochire bi ni wo so nanso so wona modom ne ahumọ bro so se ye ni bie no ye da so tiasea enye se ye so mbusin wo mu de bi da ne mum ya dom ne ahumọ bro bi ene na no 2014 so ye wudi for my so ena akayen said wo mko ye sa ne so ye be kono enu tire ye wudi for my Benjamin ebere bia no nipa opon adi ye nyina esisi nyina no ni nyankopon di no adanse se wasoma no ti asase ni twi no ni nyankopon memedi esia no nam no so ne bakro Kristo mu emani pa nyina kwaje enwie payo ada adi ye we de senka di ye nyankopon di fo ohunu se we besi obeka we bokọ ahobrasiem ene ya na enwanwa ne boro so no senka obi pegya ne matri nenka di fo ba be senko bozi aso de maso di senkom nanso bra ye ni ye rodi fo adma Benjamin shi hu bi da eda wo we no nyina ye hu bi da o etidie ba ade ne di achinyi sei onyankopon soma di fu die ba ade ne di achinyi we chi pife se wasoma ni tifo ede na masase no enti onua adofo a wo hwe Rachos TV aya akwanya kese na asome no mienu so se Israel nyankopon soma no wasoma ni tifo na ba o my Ghana mu se ne be ya ye nyina nkwaje be wie payo ada anya asem keto adi ye we no enka we na ke ye rodi fa ma Benjamin di bediti enka ye ye se no se ke ba betre ke tuhu we de fa habra esu nyankopon di fo onye bi da na mum ni pa se be ye ni pa nkwaje be wie payo amen oh amen se nipa enkwaje ebe wie payo ni nyina ko wie tenene ko ya asofo ese eni hoi
bra na ene nyankopon difo me kire me ro difo agema Benjamin ye nyankopon asoma no de oka nyankopon na adwen oka nyankopon asem ene no mehia ewo edweso echen akru Kumasi edweso echen akru Righteous City edweso echen akru Kumasi he ya asem na mekan edweso echen akru Righteous City fa number na oba frɛ na ema akwankyere 0594 844 111 0594844111 merewafo wom ti na anya abotre sɛ de be ya obetwere ni yi na obi amfa asokwa anna ne wa kyenkyena fa number we nso 0539224999 Kumasi edweso echen akrum Righteous City weba be hia mira odifo ageman Benjamin ye yasoma no kre bifo no oba enye obi na be ka kire ose papa we yasoma utie ne nsem wa obi hu se akwasori ya che wodi hu abura che na womu yankopon aye wadom ebinum awuko makwaje wo mani so na wode yankopon aye wadom ama wate ne SOMAFO difo kronkron ne nka tu anamon na sɛ yɛ adwuma bi na apie ɛna yɛsɛ yɛtua katua kɛse a anka wode mmirika bɛba na wo nkwagye de woni ho mbre enkosi da bɛn nyabre ɛma wo kra na wo kra yɛ waa wo de ya endi asɔfo na chi o ɔmo de aduane ɛna Roman no kan yɛ no ɔse aduane nti ɛnsɛ nyame adwuma asɔfo no wo de bɛn ɔmo na hwɛ brɛ ɔmo brɛ aduane amen ɛne nyankopɔn difo kronkron no ehia odifo agema Benjamin na onkwagye bewie peyo odifo agema Benjamin obehono Kumasi edweso echen akrum Righteous City obetimi agogo but Righteous City map na de wo beba obetimi afa Uber but Righteous City shim map na de wo beba bisi Righteous City ha na one nyankopon difo kronkron no e de ahia na wo behu se first na eka edifo kronkron ne nim se wo mo wo twerɛsɛm no mu ko na ene ye breso nyankopon asoma bi aba ewo Kumasi edweso echen akrum Righteous City obeba abisha na ye kwa asori ewo Sunday bichire Sunday ena Wednesday nso nyankopon difo mpae boda na mpae boda no akwanya kese ewo ho ema nyankopon difo sre ma wona ohaw ene amane ebu nkom yare da won so na woni biribi nipa wotime de boni free ohu bi da na osofo boni eda ono no so kra obede e de free onu mpuna eda nani so no obede yeyi wudie enti bra na ene nyankopon difo nhia na obone te sen a o de be free na ma ogie ene fa hodie ene asomdwie aye okra echefa amen onim adiye no on se nyankopon difo ka sen abibirem na wonim bibi eye suru no
pa so Ghana de na si na endro ya Kenya se Kenya ya bibiman se wa wonim na ma Nyankopon difo tanso Mira odifo Achima Benjamin de wasoma no yanko ne yanko hwe Kenya de no na wa obehu se yes otreni ni odifo Achima Benjamin oka asema entofom yanko ne yanko hwe Enzo Nyankopon amu so se hwe na me hwe na me hu se park kese park esupa na rekope na hu se park no elupretu na elupretu na elupretu ti na elupretu ti elupretu to aso na rekopo na osehwe na mehwe hu se afi alupeni bituye no ni sima kwa na alupeni se ba fom edimirika de ahodene ba fom rekope no se alupeni to fom na enipa tiem na prekopona hunu se baabi alupe na teato no baabi ahwa se na nipa tuntum na negire na ize Nyankopona hu so oda weri ti SOMAFO a efiri sabre mo na edi manim alupre se ebe teato na nipa wu asi kwan so ba eri man Ghana man ne amana man se alupre be teato na nipa wu asi kwan so ba ena bonus plane crash yes ena tie sen 23 April 2025 ena date ni no plane crash ya nipa behwe won krawo ena ye di enimu plane crash nipa bekoso ahwe won krawo ena ye di enimu sadie eni swado nu made ne tetofom na nipa tiato nipa tuntuna na etwa ho hia ebesisi Mura Yesu omanem paro so meja dum Nyankopon omanem paro Mura Yesu Kristo omanem paro weye adichiemu asem adichiemu nsem senipa befu plane na pere be mane muso akosoro na yibesi na ontimi nyina ba bia na be hwefo ye jena ko pana hu so wada na di e mun sun san so ne bibire wa re e bi ka de wo furu pre bet
honam nipa bi a ɔfo plane ɛyɛ dɛ tiɛ sɛn 23rd April 2025 ɛyɛ dɛ tiɛ no deɛ si wɔn fam no ɛba han yi mu asi honhom fam ɛba ɛhan yi mu sɛ magya ne fom sɛ ne bi ɔma no mpare wo ɔma no mpare wo More unfortunate news, 6 people have died after a plane crashed onto a house at Mwihoko area. Stephen Gitau confirmed the tragedy and said the organization is fully cooperating with the aviation authorities while providing support to the affected families. A multi-agency team was deployed to the scene for rescue operations. Authorities have urged members of the public to surrender any aircraft parts, especially the black box, which is yet to be recovered. So we are here to rescue any person who was in the house. Mama na mtoyo redo ameanguka pale, sisi tumemwagilia maji wenyewe alikuwa ameripuka. Kenya Power officials later disconnected electricity in the area to prevent. Eyewitnesses say the plane emitted sparks and smoke mid-air before crashing. The impact destroyed homes and brought down power lines, sparking fires in nearby plots. Ni kama kwa hewa kulikuwa na ndege ambayo ilikuwa inazunguka ikitoa moshi. Ndio maana tumefika mahali hapa kushuhudia. So kushuhudia kufika tukapata ni ndege imegonga wall imegonga wall na hapa karibu kuna kanisa, imegonga hiyo wall na ikagonga plot. Hiyo plot ni kama ilikuwa na watu ndani. So we are here to rescue any person who was in the house. Mama na mtoyo redo ameanguka pale, sisi tumemwagilia maji wenyewe alikuwa ameripuka. Kenya Power officials later disconnected your prophet. Amen, amen, amen. Nkomse pebi. Nkomse. Yene yenka nkyere wo si a nkomse Nyankopɔn nkomse tie. Ye wo hu bi da. Wo hu no wen. Mo ma sofo daada mo. Enye se de asi na ye de wo. By we na kyerɛ wo se Nyankopɔn difo ya soma no. Dien pa omanya so denfo. Onua endi asofo achi o. Ma wonkwaje eho hia wo na nsombo ma wo. Na sika de wo prepare sika wo beja ho akọ se de asofo no omani gu sika so ton niema waso dem wo de ho asem beba. Ton niema chinchim ni pansa. Nkom hye bai se mo hu wo de mofu na enam asofo mo nwe nipa ho Ghana mai mo ma mo adwen mram ho so ade hwesi ankon hyetie Yankopɔn difo nkom hye efiri ne mu baaye se abibiman se Kenya eye bibiman se wa wonim Kenya eye bibiman baby esi ye train at doctor for kudam mienu na na ewum
so ana de eye nwanwa na ya ho dwiri na metime dwe ho sabs Nyankopɔn difo Nyankopɔn akyɛ yade ɔman Ghana na wonim ɔman Ghana meka mekyerɛw afidikasi Yesu sɛ ofri Ghana mamu na wanyankwa wasotwe bɛyɛ kɛse papa yes wasotwe ɛbɛyɛ kɛse papa efisɛ wo de onkotwa plane ticket o ɛdwo so kumase yɛ asɛm na meka no ɛdwo so ɛkyɛn krom righteous city ɛya na ɔne Nyankopɔn difo bɛhyi woyi waso ɛnam asɔfo nti tena hɔ wokra yɛ wokra ɛyɛ wokra ma woni mmra ho so ɛma sɔre na ada ɛnyɛ yawo matum ɛma sɔre ɛna ada na asɔfo de ɔmo mpɛ no kro ɔmo mpɛ no kro baako kra nkɔmhyɛ yɛ ba nyina Nyankopɔn difo nkɔmhyɛ yɛ ba nyina ɔmo hu na so ɔmo bu ɔmo ni egu so ɛnam sɛ asɔre no ɔmo de ayɛ business ɛna ɔmo yɛ nti sɛ wo asɔre ba wa amma wani amma ho so wo de tena hɔ na wonim yɛda Awurade Nyankopɔn ase deɛ yɛ nwanwa na yɛ ho dwiri ɛwɔ Nyankopɔn difo ho sɛ ne sɛ wo ne na ase na sɛ bibi sei ɛbɛto a te sɛ nkɔmhyɛ we yɛ ba yi na sɛ wo ɛna ɛbɛto a wɔka na wasere ne Nyankopɔn asom ɛno no wafa ho adi wayɛ sɛ obi a wakɔtɔ adifo atofo no mu no na wɔbɛhu Nyankopɔn difo no wafa ho adi enti bra Kumase ɛdwo so ɛkyɛ krom righteous city asase no kora wodu so a wa wode wo na si so ɔbɛn sɛ ɔbɔne no atete wodi so ɔbɔne no ɛbɛtete woni so ma bɔne a ɛso ama ɔkɔn ayere na wontimi nne wo ho ɛna ma sɔfo nti ne Nyankopɔn difo hyia wohu no mponu nseya ɛnyɛ me na mmɛka akyerɛw yes ɛnyɛ me na mmɛka akyerɛw amen ɛda hwɛ nkɔmhyɛ si asitie Nyankopɔn difo ka sɛ amanaman abibiman Ghana yɛnya yɛdeɛ hwɛ Kenya hwɛdeɛ si wɔ hɔ ɛda wɔka ho asɛm sɛ mepakyɛw meda ase yana ɛkɔso ada yɛwurudifo Agyema Benjamin Nyankopɔn ase ɛsan sɛ awie yɛwɔ ntimi difo ho adanseɛ yes sɛ wɔno asafo Awurade na wasoma no amen na wo deɛ ɛda mepakyɛw hwɛ adiyɛ ya ɔse abibimam ɔse wɔn sɛ pray no atu na wɔyɛ tu mepakyɛw tio wankasɛ mehu sɛ pray no atu so sɛ atu baako no ka deɛ na asi no adeɛ kyi yɛ sɛ 2 days Kenya to so deɛ asi wei kyerɛ sɛ Israel Nyankopɔn difo ɔnkasa kwa sɛ asafo Awurade ne Nyankopɔn nyi nkyerɛ na ɔnkanka ɛda deɛ a na nwanwa no sɛ adebɔne sei na ɛbɔ ɔman yi no mu no ɔhu sɛ Onyankopɔn difo ɔserɛ no ɔserɛ sɛ yɛne yɛwɔ ne naase deɛ ɛmpare yɛn yes wohwɛ Kenya deɛ ya ɛda mpaakye wohwɛ Kenya deɛ ya wɔn a ɔwɔ ɔmu fie ɔmu didi ɔmo nom ɔmo nka bi nhyɛ mu ɛsan na to wɔm hwɛ ɛnwanwa sɛ wote wo fie wonkɔ full plane ɛnso hwɛ de ato plane abu wɔn sɛ wofiri plane wonim sɛ wonwu wɔ plane mu da nanso wei deɛ plane na aba bɛku wɔ fie enti atiefoɔ ne ahwɛfoɔ hwɛ de asi obi wɔ hɔ ɔte ne dɛm on full plane no ɛnso wɔnyɛ plane kwanhyia wote hɔ ɔtwɛn deɛ ɛna meka kyerɛ ɛndi asɔfoɔ no akyi o ɛnyɛ ma asɔre o te sɛ deɛ mesi kan ka kyerɛ sɛ adwuma bi ebia woyɛ adwuma wakatua ɛyɛ ebia 1000 wate adwuma bi nka yɛsɛ ɛyɛ 5000 wɔn ne badwen ba wobɛtena 1000 no ho menim sɛ adwuma deɛ wobɛtu 5000 akɔ
na onkwaje no so hia se adwuma nti ade na wonye badwemba hwenkom hye mankom hye no kura ankasa nkyerɛw mankom hye wi enkasa nkyerɛw ama wani mmra ho so da gya ma asɔre ne nyina ne wa asɔre ne bio hwɛ ne wa asɔre ne bi wani nyɛ den se Pentecost ni ametia ne wa asɔre ne bi so yɛ gyae ɛmmoa yɛ baako koraa wobɛwu asɛe nti mo wani mmra ho so amen era meda wase pacho obetimi atoa me pacho me das nti sɛ da wo hwɛ Kenya ti yeyia sɛ onyankopɔn difo kasa no anka sɛ o man ga na mu nko o so ɔbɔ o man ga na mu aka bibiri mu so de aka ho Kenya so so yɛ bibiman ya no kre pa nti na wo bisa sɛ why no difo ehu hiyo sɛ I want to so obia wo besie onyankopɔn difo kronkron ada form ope difo kronkron na hia sɛ de da ka ya bra eche krom kumase asem na am kan kumase eche krom edwoso righteous city na obabedu nyankopon na henkro ya ona mero di fa agema benjamin so akyekere na oduru ha wa ankasa obo se jiw nyankopon asoma ne somafo ampa amen Eda Fraser, any diem. Nkom hye ye baayi. Oka ho asem sen. Eda meda wase. Eda de bia ya na odifo agema Benjamin. Me che nyankopon akoa no. Ya de bia oka se ono onni nyame anim kan. Ne nyankopon soma no no. Ondi nanim kan. De bia otwen de ne nyankopon beksie na wose. Eda enwonwo papa ebro adwen ne ntiase so na mmobone awerho nso obi okra oti Kenya mamu a ono wonnanwene kwa ada so okutwa plenty David onye na adwen so okutu kwa bi eso esan kesiesi ene nyankopon di fo so enya aka ne de me say eda se woni bambofo a onam ho se kotre bia timi fa abopa etoboku eda bambofo ho na ho nti pe bambofo na bambofo no so ubenya na gise kumase edwoso echenkro righteous city baba beto bambofo no me kire miwura odifo agema Benjamin yohu ahunu nsem die ote nyankopon ne me kire Israel nyankopon ne amen Adam pacho wetimi ato as papa na chese otiwa adichiemu ade yo okoso no sana plane beti ato so amowu usu nim hwe po free mu ana abeto amowu asase yehu awre hodi pa o enya asem ketwa enso nipa no yakoma dele nipa akoma dele nipa ya so no chesa so no onso enti asem eda when no bambofo asadi kesiwi eba bisi chese ABC obi in full plane na so let's play kuno ehu ena yizo enya nkufo adichemu nsem ye ono nkwa ne de o yes ono nkwa na ni ma adichemu nsem nti so say that make cho say said the odifo agema Benjamin odi kokuduro eka di ye no eda ehu say eda mpacho nsem bi ti say no enti na asofo no omo nkonhwe na ye loto efi say omo firi omo mu na kasa omo nte nyankopon ne ena omo ni twen hohon so David we odifo agema Benjamin wabere o twen ye muada sofo ya ka say ye 3 days fasting kura wuntimi odi dia ma ofu nyina ye te say ba owura no o twen ye ena o ti nyankopon ene
sɛ wɔhu ɔde yɛ aba waa wɔhu ɛda mpatro ɛwɔn wogyina kumase adwo so ɛkyɛn kurom na ɔka bibi ban mu ase na Israel nyankopɔn nyɛ ɔna bɛda na bi akyɛ ɔmo aka ɔbɛyɛ dɛ ntimi aka akokuduro bɛ nkwa na awo deɛ ne wɔhu no sɛ saa deɛ ne ɛba 23rd April 2025 ampa saa deɛ ne si ehuru mu dada within 4 months a week kure nduru na timi ebesi to aso and they said die ne ɛdɔɔso die ne righteous TV by mpacho be 2 months 3 weeks or 2 weeks a die ɛda odi forge my management there nyankopɔn anyam a umabo so amia mehia na ɛda nke nyina yɛ wu nokwasɛm na ɛda mpakyɛ w'ani di wɔ memlem kakra wonim sɛ sɛdeɛ obi wɔnam yɛ odi forge my Benjamin so a obi righteous TV hwɛ ɛdi yɛ akɛseɛ nan yɛ nsɛm num Ghanafoɔ yɛbue ne yɛgu so sɛdeɛ nte hwee sɛ nka onyankopɔn odiifoɔ yi baeɛ na wayɔ abɔnefo sɛ manka asɔfoɔ asom ɔman Ghana asɔfoɔ yi wɔn ani sɛdeɛ ɔmo nte hwee wei na yɛ anama yɛ odiifoɔ adwuma Benjamin ho yɛ tan no wei na ma asɔfoɔ no ɛmpɛ na asɛm no ɛgya no ɔsoma wɔn so saa na yɛ aneteɛ yes ɛno korɛ asɔfoɔ deɛ no kɔ asɛm no ɔpama asɔfoɔ no sɛ wɔn asoma yɛ odiifoɔ adwuma Benjamin na nim sɛ sɛ ɔmo ani brɛ saa ɛda mpacho so nsɛ na ɛdɛ kasa no ɔsi akwan si owura Yesu Kristo ba yɛ wura na ɔba yɛ angye no yes asɔfoɔ so na sorry ano yes ɛno korɛ nti hwɛ aho ntwi sɛm adi yɛ akɛseɛ adeɛ bɛsi na wɔnam nako aso no ɔda no di na ɛsi adeɛ bɛsi 3 days na ɛsi ɛda na deɛ nkwa na deɛ akokuduro deɛ na odi fo agyeba Benjamin ohun otimi de ka adi ya ohun ni nani so otimi kasa ɛma ne si ɛda nyɛ ani gidi onyɛ yɛ de o na nso asase ne hu sɛ Israel nyankopɔn asoma ba ɔman konkron mu ɔman Ghana mu wasoma ba ɔban mu ɔbɛhu asase mu ɔbɔ wɔde ɔdom bi abɛdom yɛ ɔdom kɛse ɛti sei ɛda wogyaa ma ɔdom yɛ twi afa so ɛdi yɛ ti sei ɔwɔ ni mmara ho so ɔman Ghana enafom mama ni mmara ho so amohwehwɛ nyankopɔn difoɔ akyiri kwan na asomdwie bɛyɛ mo krade a mama ni mmara ho so ba mu ni asɔfoɔ n'akyi asɔfoɔ ne deɛ ɛna medi kankan na aduane ne ani brɛ amen sɛ wopɛ sɛ wo ne odiyifoɔ adwuma Benjamin ɛdi ahyia Kumase ɛdwo so ɛkyɛn kurom Righteous City afei gye namba yi na sɛ woba a wofra ne yɛakyerɛ wo kwan 0594 844 111 0539 224 999 0594 844 111 yɛnti a mebobɔ ne saa ne sɛ obi wɔ hɔ a wɔtwerɛ a ne ho nyɛ ha nti 0594 844 111 na san gye wei nso 0539 224 999 Kumase ɛdwo so ɛkyɛn kuro Righteous City ɛne mewura odiifo adwuma Benjamin ɛnhyia na wobɛhu sɛ yu na yɛka soma Nyankopɔn asoma obi na wonti bi da wobɛte a na yɛtwerɛ sɛ mu wonim sɛ Bible mu nko a na ɛnɛ awieyɛ bere mu no Nyankopɔn de asase no abɔ ne fosɛm asoma mewura odiifo adwuma Benjamin ɛne ne nhyia na wo nkwagyeɛ bɛwie pɛyo amen ɛda
adi ye onim se a doctor fo akese mienu na na ewo brain em meka Kenya die me ba cho obi tifi a ode na adwuma sem yi na ho ano kwase Kenya doctor ni onim sika o kre nso mretie bi woja na hokọ pa wode adwuma yi ho ano se ekwan no wa tama ho ewa etowa obehu o man Ghana o ma mo ni mra mo ho so na mo hwehwe Nyankopɔn difo no achi kwan o ma mo ni emra mo ho so amen Adam pacho so obi de n'adwuma yi ne ho ano a ye na o ka fa Adam pacho me da ase on se ani die no obuo kwa so ye hya ase na ye kasa no ubusam se ye rodifo adwuma Benjamin emra ye nya akonya ani no ebedi ahia a oni Nyankopɔn nam no so eche hini no asumasem ne ahintasem kwa ebefa so a ye betimi adi bem me ka asem bi se onam ye rodifo adwuma Benjamin so me nya ntie ana ye hunu ana ye nya se nipa o babra bafa owo ka ho nipa nim ni sel hwe doctor onim sa asofo na nkyere ye sel e pa cho se no no ene na ma ye rodifo adwuma Benjamin danso Adam pacho asofo ya aso mesra meka o adwen omo obi de oh Adam wan se eni die no obuo kwa so se eja no osoma omo no eye se eya hoya Adam wan se asasi so ba honam fam kura na unu ya ewo ho na se oye panyini na se unu ya ketwa no bibi be kura na yesika obebenya bia se urade hu mo bra na edi ama wa obenya adwemmone ama no wani bre no sa enti enafomu se Israel Nyankopɔn besoma aba ama asofo agi na tum se wetie ensi da academy ye kura na se mo nyina mo ye nyame adwum enti se Nyankopɔn asoma ne konkon ne difo na se oba be kama kwamboni eda pacho enye no na se okay ye da wase o Nyankopɔn difo ye wo kan ewum de ye no emfiri nyame enti ye be ba ona se no wa kyerɛkyerɛ na afi ye de akɔkyerɛ eda pacho so nko muti ase san ke yero di fadima Benjamin kra ye trofo me pacho adi nti na me kasa ena mdi kaka se akwa hoi onsini owura ena no yewura Yesu Kristo ba ye no de ye de je no sa papa na yewura di fadima Benjamin enya asofo ya omo aso se ampa owura no sukura nsem bia eye different eda wonim se ensem no so muti a omo anim se ye no kro na se de omo se kokwo mu omo nim se ye no kre na so ba beka amana no aduane abono na asore ma hu se asofo ye de boye de wonim di na me akwan da se ene nyina ibegu akọ eda me sanka me di yeda Pentecost one asem na me kan me di yeda ba ko achi a anka nkwaje a onam Nyankopɔn difo so amen sakin yaminya no kwase onu a de bia ohwe tamana Nyankopɔn difo wo sunsum FM tie no otimbe ka se papa no ka no kro enti tama minya akwanya no Nyankopɔn difo hia na ko enam se eda no kro de okan o se dabi Nyankopɔn difo e dimo swati obi a wo ka no kro afede wa be dimo sanity wa na me se eda se why so e dimo de an se dimo no menso mesua no ma be se sai yes nshirano enemy ne oh enemy hu na na ho ye mmobo if say akwan bone a wonam so no enye easy so that was enti yewura odi fo adwuma Benjamin de senka di yewi eda se de wo ka se doctors akasie mienu wo de hwe o man Ghana so ye mpanifo akasie sei 8 enafo mo 8 na ena na nyame di fo enye ordinary people debi enipa o mo di o man no so na eda mpacho wonim bibi memra Ghana de no so na branch bi wo yesi oware ye kura 1 week ampa no ka ho bi so oware ye no ka ho bi enu ti na akwanya base na se ye Nyankopɔn difo ebebedi asia ni Nyankopɔn nam no so ma ye nyansa a ye de trust as so yes odifo adwuma die hey oh yes ronko amen papa na de mufu a oh yes ronko oni ni hia
nipa one ne hyia wone ɛso ɛtete woni so enye bafori bi humi adifo di bi da pite omo de sa agro no mudi se de ne so ma no kyerem agro choking concert na asofo ni di ne so ma no dead pefe eni da ho te say righteous TV so ma ni da ho concert asofo ni di enti one nyankopon difo kronkron meche wira odifo adjuma Benjamin eboni din se ana mani ache wone no enhia edwoso meche kumasi asem na making edwoso echen kro eni hu abro tuanamon na bra na ene no enhia kumasi edwoso echen kro Righteous TV, Righteous City. Phone number 0594 844 111. Number consuni 0539 224 999. It has. Adam Pacho, any dim. Asem kakra utwa, o kan twato. Odi fadima enda me da wase na se ubu se da Ebenezer asem bi sa asem na me da pa so obi ye man direction no bi di adwuma asem yi ne wano a eda so nse ye de ba from kra o de yan free home from the farmer from adwuma a otuo yi adwuma no wa ya ekosi se adwuma na wo ye me bambo ben kra ne hu adwuma na wo ye ne honhum ben na ebo wo adwuma ni wanya honhom wanya bambo a adwuma na wo ye no wo be brato agu enti Israel nyankopon ya adom enu asoma ne difo aba asase so kumase adwoso achankru me so me ni hu abro baabi a wo bia obetima gitwi no oto odimi kaba abehye bambo no odumi ase unya bambo eyewu Israel nyankopon bambo adi chimde eba wo owura ne na ase a obede ne di na de boni bi eba bia wasi ano ama ehia pa o obi antumi kamera obi apuru na bia mo bia se de enya akonya ba bi no usu betima ba bi tumi kabra eda brabi na wa fa on be show dum na ase amen apuru na de abi ama obia edwoso echeko ubedru righteous junction ho a ubehu se nyankopon difo e billboard kese obie ne nsam se eno kire se efro no abi ama obi bia eni hu abro tuanamo na okra okra nya obi dia ena obi kra nso ntimi meye wo dia ntima wani emra ho so eda eni die mu asem kakra bi me ba cho me dasi yakoso ada yorodi fo ajima Benjamin Yankopon ase na enwure so sa afa kwanya yiso eta yorodi fo ajima yase esanse ni Yankopon ne nam so ema ye dilu ba bia yeduri se nya papam na ni Yankopon nam so a ke de ke yese ne wan asidan ko so nka ni Yankopon na da de meka ama ahwefo ne atiefo atene se obuo ne ani die kwa so akwanya ne nyina da ho de mani pe nyina do aye krado se opese onyankwa ye wodi fo ajima Benjamin Nyankopon ba ne nsem wase migina pro na chi ribom so obebie mia me bam se wa ma ho kwan no anya daage se woni Onyankopon di fo baba be die hia onu nu nya daage mfa ma wo fie ho da Israel Nyankopon onyo saade no enti obuo ni ani die no ahobrase akwan mu nipa biara opem kwan woni Onyankopon di fo eni hia awu kumasi adwoso eche kuru Righteous City a na awurade benam ni tifo so ama no nkwaje awie payo wo hwe adi ye ba ye ya ade ba de na twase ye ka di asem biara Israel Nyankopon tifo yi be ka no ni Nyankopon ma ne ntofo mu da enti etoda ye musa ye ho se Nyankopon tifo be betena na o kasa asase no so asase no ho a wo asem bi ma ko mienu miense bia obobɔ so se won soma wa untimi nka da sa asem wi ene ma me tim to ana mo bedi odi fa ma Benjamin Nyankopon achi
tiɛda ɛyɛ asomdwedie ma ɔman yi sɛ yɛnya akoma pa ne adwempa yɛmfa ni nyankopɔn diifo mmra medi ahyia na ɔbɛnam ne so ne bakoro kristo mu ama yɛn nkwagyeɛ awie pɛyo. Amen, amen, amen. Ɛda meda mo ase ɛba Righteous TV. Onim mamenka wasɛm bi. Mewura Yesu Kristo tama ɔba bɛyɛ n'adwuma no. Ɔka asɛm bi kyerɛ ɔsɛ mewɔ nsɛm pii a ɛtwa sɛ meka kyerɛ mo. Nanso saa berɛ no ɔde ma yɛntimi nsoa. Sɛm no dɔɔso yɛntimi nsoa. Na ɔno nso ɔkɔ no ɔngyaa yɛ nyanka. Na ɔbɛsoma ɔno nokorɛ honhom no ama ne de nsɛm no nyinaa ba. Na wonim nokorɛ honhom no ɛne ana ama m'ani agye no nokorɛ honhom no sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu bra Kumase ɛdwo so ɛkyɛ kurom Righteous City ɔbɛba bɛhu nokorɛ honhom aba deɛ Kristo kaa ne ho asɛm no bra na ɔbɛba bɛhu sɛ twerɛ no ɛnkasa kwa. Amen, amen, amen. Na mefa kwanya wei so akyia mewura odifo Agyeman Benjamin. Ne kyerɛ deɛ nokorɛ honhom no aba no so. Owura wabɔfra ɛne diem nyankwadaa. Nyankopɔn no asomdwie ɛnka wo sɛ wama ho kwan na awie bere mu hwɛ nsɛmmɔne asɔfoɔ di saa tam na wohyɛ baabi ɛsu frɛ wo Nyankopɔn na Nyankopɔn nso wanyi n'ani ahintaw deɛ Kristo kaa ne ho asɛm no sɛ ɔbɛsoma nokorɛ honhom no yɛda Awurade Nyankopɔn no ase sɛ ɔma ho kwan na nokorɛ honhom no abɛhyɛne wɔ mu na ɔnam so ɛde dom boa yɛn yɛnyame som pam ɛda wase mewura Nyankopɔn n'asomdwie ɛnka wo so na mɛfa saa akwanya kɛseɛ wei so nso na makyea mama one ɛma bɛbaako pɛ ɔwo me ɛhwɛ w'abotrɛ ahobraseɛ ɔbaa pa ɛda wase sɛ odi mewura odifo Agyeman Benjamin akyi ɛda wase mama Abeta Nyankopɔn n'asomdwie ɛnka wo mɛfa akwanya wei so na makyea Christ Righteous Center mpanyinfoɔ nyinaa mewura odifo Agyeman Benjamin n'asomdwie ɛnka wo saa nso na mɛfa akwanya wei na